Very soon, no samba. I'm a chance. Oh, I'm Nana no ye no na say nana every nana no sabu I say kasa obi so nipa sabi humanity and the church so so ba som nyankopon na me hu ni da o so se me som ye nto collection fa ye nko ye sesi da na asori si Israel ma so fu bia nko bi da nyankopon bo di mu hu ni da Yesu ma hu no ni photo kra na afide no ho ebetwa na ye nya santa ye na wote wa yehu no Yesu kire no a yehu enti ye nya me no one ye de ne tia one ye de ne ye bibia de ne tutu ahombo ne sanyarewa one ne ye David what anya o de na so be kwa sori dia ye so no ye no so fisa sori dia no nko na wo kwa so say ji collection wo ba o to collection bi da ya transfer da mani ye di ye ba kasa nko o ka kra na e bo ofo sante ni de oye yen a o di free ni ye nko o na o me ya adehye ntu ko ba bu ma o se mu hu no kra na me mama ye ya ye hu ni edidi agro ye wa de kase enti ya ye tenete no o de wasam fa ha ni hu se o pe kran ba ye ma o kan kra na o ben to hwim ene nananom nyina emfa hwu ade o tra nchen no e chae no na enim se o tu anamo abe ya anamo papa ene biem so no o ba nei na ehwe esan esama wo akire na so de ekoso yi obia ni obetima gina santina nim ama nkonto pada ne no krada so no so obeja na mom de ogina wo ye de obi ma ni trimu de so obia nkonkura me madwuma no se na ye nku nipa bi me ku hu so nya pam no nso a na wadi kan wu edikan ansana asama ndo de na beto so mi sa na aye ti eno be dika wu de dika ansana ba kona ba ana o kasa no na edu ba bi na infi so be twan me kan na me se me inferior judge wana ye me se wana bo me sa ansana judge bi e be ba o man me ya bo me da me bo ku Ebu for fear. Oyin majuma no na me kasa. Me sori de ana abrafo anya adwuma be. Na fe na sekan ka mo se ekotwa. Ti afo anto afiase. Ne enko a. Oyin ko an na wo afiase. E ba ni se ni e kan ni eti. Se wonya asem na se edo ba ha de a ohwim. Na uti akom ne de afide ma se kasa wo awon de nsonko uti jase asonko na de nten ba bia e me kasa bradwum dia na asesa aha ye dangerous place ana no nyina ni ha she papa ana ohene nche won so ija e dare won enye ja pitwa nti sa wo ba ha unya bedu ohene ni mu a bia de ne de baba ma me bi kasa wose ya nante atwa kwanza ya wona eti se wonya amane de neba eze ma me no ankasa kra oni no bi na bona amane se ya de wo ba to so fa ne de na foforo de beba obi a de beba
nti o ba ne se a yɛhwɛ wura anim no ɛkɔdu baabi no ɔsɛ ha mfa nkɔ a ade wobɛkɔ na ɛba saa ɔnsa ayɛ mpa na yɛka asɛm so na ɛba ne se a yɛgye wanyɛ yi sɛ adeɛ a yɛyɛ wura akyiwadeɛ no ɛmfa bi nka ho da ɛna nkontompo adeɛ a wɔmpɛ wiase nti woka no kuro no bɛhu mɔbɔ ho sɛ no amma na de nɔɔma keka ho na ɛsan kɔba sɛ wode asɔre ɛbɛtwa asante amanneɛ pɔn a na no mu nim woba no ɛsɛ wobɛdi nyine na w'ani agye mekɔdi nyine na ɔhene na wobɛdi no wote aseɛ ɛhene yɛ adeɛ a nyankopɔn nko a na ɛyɛɛ ɛna ɔde tumi na hyɛ sante he nsa ɛno nti na yɛyɛ nyankopɔn no no sɛ ɛto nyame kɛse na wobɛdi hene no wo sɛ asɔre na wonim asɔre kɛseɛ paa ansa na mo na da asɔre yɛ baayɛ a bɔne nko ama yɛ ho ntɔ yi kwasi ada baabiara yɛ ma nso mo a mokɔ asɔre nyɛ mo anam ba a na ntɔkɔ a yɛda wo da na mode asan bɛɛ yɛwura na sɔre asɔkɔ ama mpɔ ɔne di ka nsi asɔre da yɛwura na sɔre kɛseɛ asɔkɔ ama mpɔ yɛwɔ yɛ so ɛnwera fufuo no a yɛfira no a yɛde so mɔ yɛkɔ asɔre yɛfrɛ asɔre chief priest paa no santene na ɛdi kan yɛdi kan na yɛnsua ɛne yɛde nnaadaa ne kontompo ne nɔɔma a yɛntimi nyɛ adi yɛn mu kan nti Ghana paa asɔfoɔ wɔ ha ane asɔrefoɔ ɛbɔ nyamesom pa abrabɔ anka Ghana ɛni ɔsi bia so fɛnɛfɛnɛ nyantankɛseɛ di a ɛma te ohun no kura ɛne deɛ ɛnyama obi a nyɛ no ho ahensɛm wɔ hɔ obi a nkɔyɛ no ho ahensɛm sɛ ɛdi kuro sei obi a ka se yɛwura mmiri hwɛ mu wie na nkɔ ɛfa so tuo sɛ wɔpapa ayɛ ho no papa so si yɛ wɔpapa ayɛ ho no ɛde ne de ne dɛma no na so bi aba kɔntu ne ɔkɔ ɔfɔ kɔta se Etienne. ɛba tuma nim sɛ nsɛm a ɛhwɛ mu ɔkɔduru nim Mo gye yɛn osu otumfoɔ nkurɔfoɔ aba na mo agye yɛn sɛ ɔbɔ sika mo agye yɛn kaa sika a otumfoɔ nkurɔfoɔ de nwaa no bɛkɔ nyinaa mo gye yɛn yɛtua yi afei dɔm ka kyerɛ koraa sɛ yɛba no yɛ mu hwee adanseɛ wɔ hɔ sɛ yɛkɔ yɛ mu ade asafofoɔ mpɛ sɛ wɔn de bɛba nti akora ma kanta wabu no so sɛ wɔnyɛ biam so di kuro nti menkɔnya dɛ mmɔ koraa no menim ne yɛ ɔma yɛ no hɔ wɔyɛ criminal no gyina hɔ saa nya no wɔfa ase no ɛtɛbɛ mɔ nu saa ɔmo nyina mo yɛ busua ɛne bi akɔdeɛ bi bɛde Twɛni sɛ esɔ bi bebree ɔmo de akatagye kɔn no to ne so ma akatafia ha no ebi akyɛ bi fira wɔn a ne ɔmo ma ne kyɛ ɛni ti wɔm ɛma ne kɔtwa kan tu wɔ yɛn so ɛna esi bi ko wa tie abidisa sima ba yɛ sɛ de kafra ɛnyɛ akyɛnfo a ɔkɔ bɛka akyi etu ne yɛ ne bɛyɛ fo na saa bɛ ne ba yɛ ne nyɛ ne pɛ aha ne nyɛ ne pɛ yiba ɛɛ kai ati ɔmo kɔ ɔmo gyina asɛm bi so na ebi ɛsɛ asɛm yɛ ne pɛ mo a wɔka ɔmo kɔ ɛbɛfɛ ebi ekɔ ɛfa nkɔmɔ adi wɔde na wuro fa so asɛm nsa de mo ba yɛ so na aba sɛbi ɔmo akɔda sɛ ɔmo ti akɔ ɔmo ewura mu ano a na sɛbi yɛ sɛ ɔda ɔkyɛkyɛ wa charge na bɔ no sɛbi ɔyɛ sɛ eti awo na sɛbi charge no ebi a sábẹ ebi tìmí nínú nso ọfẹ nípa ìdìbò ọdẹ ọkùnrin tó dùn àtúnà ní èso so the type of two suit. Hack life.